Esther tinsia. Anadwo no, ohini ani suroi. Na oka se wonfa breso sam nka ye nwoma no mra. Na wabekenkan no ohini anim. Na wohunu se watwere se Mordecai na obeka Betana ne Teres. Ohini mpiafo baanu a wohwe epono ano a wope se wode nsa to ohini Ahasuero so no ho asem no. Ena ohini no ka se anidie ben na wadi Mordecai. Na dibia ben na wama no ye ho. Na ohini mranti a wosom no ka se wonyo hwe ma no. Na ohini ka se Hwan na owo abenwa no so. Nso na Haman aba ohini fie akiri abenwa no so se Rebecca chira ohini na wasane Mordecai dia wasi amano no so. Ena ohini asomfo no ka chira no se hwe Haman jina abenwa no so. Na ohini no se Omra. Na Haman ba mu. Na ohini ka chira no se Ede na wonyo onipa a ohini pe no anidie no. Na Haman se no nakoma mu se Hwan mpo na ohini pese odi ni sene me ara. Na Haman ka chira ohini se Onipa a ohini pe no anidie no, ma wonfa ahini atade a ohini hye no mra. Ne oponko a ohini tena so a wode ahini abotire bonitire no. Na wonfa atade no ne oponko no nhye ohini mapo ma akese no mu binsa. Na wonfa nhye onipa a ohini pe no anidie no. Na woma no ntena oponko no so emfa kuro na bontene so. Na wonpa ni nanim se sei na oye onipa a ohini pe no anidie no. Ana ohini ka chira Haman se Ka wo ho kofa atade ne oponko no. Sade waka no. Na ye saa ma Yudani Mordecai a ote ohene ponkase mu no. Nya de waka no nyina mu biara. Na Haman fa atade no ne oponko no. Na ode hye Mordecai. Na ode ne tena oponko no so de ne fa kuro no abontene no so. Na opai di nanim se sei na oye onipa a ohini pe no anidie no. Na Mordecai sane ba ohene ponkase ni mu. Na Haman ye ntan de abobo die ko ni fie. Na okata ni ti. Na Haman ka de ato no nyina kire ne yere series. Ni na dofo no nyina. Na nyansafo ne yere series ka kire no se Mordecai a wafra ase rehwe ase nanim yi. Firi Yudafo asefo mu a wurintumi no. Na emom ase na wobehwe nanim. Na one no da sore kasa no. Ohini mpiafo no ba befa Haman ehere so de ne ko epono Esther ato no ho.